bɛyɛ ɛyɛ nana drama hene barima ɔsɛ deɛ a ɔtɔ so mmiɛnsa ɔno ɛna ne dɔm akɔhyɛ nana baabi a nana antwibo asi akoda akɔhyɛ ne de hyɛ anim a ogusu a ɔba afei na ɔkɔtia edwom yi afei na ogusu ɔkɔtia edwom yi nana piao nana nkwa so amrɛ ɔsɛ ɛkɔ so asɔm yie yɛhwɛ a amammerɛ na ne egusu a yɛde brɛ mu wɔ Nyansapɔ TV nana ɔnkwa so ɛnɛ nana ni abere ɛsiane sɛ nɛ ɛne yɛde ne nua nana antwibo asi ako a odi kan a ɔyɛ sɛkyɛdum ase man hene yɛkɔpɛ nana kora berɛ koraa nti ɛnɛ aniberɛ aba yie ɛnɛ aniberɛ aba yie paa ɛhɛ ama afadeɛ no a ɛfɛ yie afadeɛ no ɛfɛ yie paa ne nana ani abere nana adwira man hene nana ani abere paa nana amammerɛ kwa so nana piao nana nkwa so Ari jumadi no Abraham Amamre TV si he etututuo na akoso ha na akyɛ sɛ anibrɛ ana aba no nana drama hene ana ne dom eba yɛde do bobodom na yaba aba bɛkyia ayie ase amana fɛfɛɛfɛ na yɛda amamre ne amane adi akyerɛ adafoɔ sɛ aha yɛ butu aha adrama ojo
go so the amamre jumedie ebremo e wonya support TV e bia edri eye barima osai hidie a otoso mienu na adwiraman hene ono enati adwam one nkonya sofo asamre ode odo bebo domu Amamre jumedie awon support TV he ejoma na adwiraman hene osai hwede bema na bema osai hwede barima osai hwede one regional minister